Mayemu achibiem na wasemra Adom TV Badwam dwumadi so yadani te kote guase kwanshan sama na dwoyi ode ahyase de edu so no Badwam kase nsam na yade ba no edoso ne etodwa wo mu bi ya wo beti ni minority leader a wono anso ye MP ma adwuma ko enya ne sim abato mpesua so wo fifi mantemu se NDC aban ye beba no wo behwe ni mo se abotumi nsia da animu no de interest rate on better so na abo adwadifo ya de bebro ye beko otimantam ni mo MPP amanyoko no dwamtenani o krachi ntwumru abato mpesua so wono so de to Ghana for anase adehye wo ho anim so wonto abai afi ensama MPP amanyoko no biem se be yo beto a wompuntu nyuma no so sansam no ne nsam bi e ka ho e na no pe mede bro sa Adom TV Badwam kase o share live e o Facebook/Adom TV Extra uko Go TV a channel ni 119 DSTV 280 uko YouTube onso a o search Adom TV Tube ubenya ye sansem we ani bebre ka ho nso uko adomonline.com a egu ho mididi afia amankwa tamaklu afia ni DMT said ensem ni chemu ankasa etie minority leader a wono eye MP ma adwumako enya ne sim na batom pesua so e won fifi mantemu ra to force ne de tudwa chemu NDC aban ye beba no o mehwe sa bosumi nsia edi animu no interest rate de won mo better so sebe ye beboa adwadifo na won so atimi age bosia e munsam no ye to so akatra mode NDC party ya won hyehyɛ papa bi ma ho nhyehyɛ ya won ye de ma ho ti kan ne de interest na sabe amokwa banka no ba ye tininti muntu menje bosan ye de hyehyɛ papa bi baba ema interest no bono ya tuwa bafom na kwa bontena na kwa je bank bosa enye bi na tum da ye wadwuma eno echi no kasamafo de ma NDC amanyoko no sami jemfi enso de nsem sei eka ho mama no na say wedding na ma for you group na ya mo wem for you ni wedding gown na aya e ma ne hwe no unya bia wo bepa sama si na ya say wedding no unya bia wo bepa eno nti wo ye master da na wo su adwuma entete ya wo nia eno na mo friend policy John Mahama the set never ye betwere mu nyina mudi na ye register mu nyina na ye upgrade wo training no enti enyema niwa aba kwati broni ye wo dukrom no ye pese ye sidi pam sa enyema ni nyina bi wo Ghana said ye go ahunbo so share radio animu said December bosome ne de to sonson beba ne akoto aba eyi mampani ne mrahye bedwafo no wo krachi ntwumuru abato mpesua so e wo ti mantam ne mu no MPP amanyoko no dwamtenani owura Evans Yaudapa ene de tudwa kire mu se adehye wa abato mpesua no so no wonkoso anto aba no ma MPP amanyoko sebeya empuntunyuma a won mo ahyase no ombewie Krachi ntwumuru district na mu bien ka dobre see say district yi ba ye constituency yi ba yi MPP ni mu so da e wo ha mu ma MPP akwanya bia say yenye MP e wo Krachi ntwumuru ha ba emra wiedu se mo betra MPP aban so na mo tra MPP yes wo suansuo e so ansa e na obehu ne mu enti ya soa ensa ne saa aye NDC fo emra wiedu se na wone wa pamfo ane wo manfo enso be de ebe soa ensuo na no si ya pe na James Mamudu ya wo jina MPP amanyoko ni dinu apre Krachi ntwumuru ma hye bedwa akunya no e kire mu se fi etwa mu nyina no woto waba MNDC amanyoko ni nanso nya de se wonom e wa aba mu a wo ye bibia e ma wonom ne senti e braso se wonom to waba no MPP amanyoko no na wode nsesa ye animpumtu e ba wonom ekrum honom Krachi ntwumuru aye no kure ya di aduane bakun ache menkati ya di aduane bakun ache ya di aduane boni bakun ache enya aduane mpo a ema omi nti mestre say afi 2024 de bia ensori engineer na yen testi MP so wo hwe constituency na atwa ye ho achi a tisi panda ni damba ni ho keka ho a omu testi MP no omu humfaso bia ewom nti ye besere say afi de obia ensori na yentimi nto abapa na mi James Mamudu mi wo arishemu na minim say timai mufo nso enim
Well, the Queen Mothers Association and they one more power campaign, peace campaign huntoma dunkwa on ofin wa padentra East Mensimo on finfin mantemo ni nyina no dawura won won so bo wasumdue mu yabato on hyehyɛ ya bekoso no na dunkwa on ofin empotamu no wo nante ya kyerɛ sɛ nkabom ne ehia so mai media for no so kakra kan sɛ de mu hu yɛ no mamu kase mu de mu te mamu kase mate mu ade no ebere wo hu ko kan sem bi hwe hu sɛ de wo kan no korɛ na wa kan afei de anim na wo kan na kofa ensem bebre ne de aba yɛsrɛ mu bua yɛn ɛsɛ sɛ munya abotere na de mu behu no na mo kan mamu mpere hu ko kan sem bi a ɛde ntɔkwa na ha obɛbrɛ ɔman ɛbɛsrɛ mu bua yɛn ti ɛdɔm te mo so munya de ɛbɛbua yɛn Enochi no na hima yi signed to Ghana for nyina enum se wono momfa amonyoku a wotai onachi no entu nche no wonwene se Ghana sundwe ho ehia pa na se hunti no wono mbekoso ano abɔ ho ban abato ne mu na afei abato no echi Ghana ye nyina ye nipa baako ye ɔman baako ɛsese ye hu sɛse kasa je enonko ana emia ɛkasa na butirim ndokwa kone atemdedie no afa hwe ma abato na yeto yɛkyerɛ yɛadwene sɛ ne bɛyɛ ɔman bɛfa ne ntoma pɛfra ɛnyɛ bufuo ɛnyɛ kasa twitwie ɛnyɛ ntɔkwa nti sɛ kasa yɛnhwɛ sɛ kasa na yɛka no yɛbɛkasa man ne di aba ho na mfa bufuo mmerɛ obi anaa mfa ntɔkwa ɛma ɔman yi mu ɛsɛ asomdwe no nyame de ama yɛfiri tete te sɛ yɛkɔ so atan asomdwe mu Independent parliamentary candidate ma de share war evaluate Adom Rodra abaton pesia so wa Western region ya prophet Elijah Joshua na ne wodi atudwa akire mu se wono ene betumi akon etia galamse e wa abaton pesia no so nti ade hye nto abai e manafi. I know that now that elections are coming, they are going to come and start distributing money to you to buy your conscience. But whether you're a Muslim or you're a Christian, the Bible and the Quran tell us always to follow the truth. We should not follow this stomach. And so Facha yen say yenya ye prophet Elijah Joshua de no yen kase ahodo mu ye de bebro na imomane na wote ye no yen DC amanyokuo won franka tuni John Dramani Mahama na nei ono so ede nsema ahodo eto dwa se obi anhwe na obi ama medada obi a bosha wontimi ne so no aka no ato abade ama na fia bato no Ghana for mo ani na ho na onto aba ema obi a obetumi abo ama yedie ne mpuntu akoso. I know that now that elections are coming, they are going to come and start distributing money to you to buy your conscience. But whether you're a Muslim or you're a Christian, the Bible and the Quran tell us always to follow the truth. We should not follow this stomach. And so you take money, you fill the stomach, and you buy your conscience. The stomach will get empty again. But your bought conscience and the action you take because your conscience was bought will live after you. And so when the money comes, please accept it. It is your money. The money that should have been used for roads, should have been used for schools, should have been used to bring you development, that didn't come. It's that same money they're going to bring and share to you. The money belongs to the people of Ghana. It comes from the taxes that you pay. So when the money comes, what do? You collect it and you chop it. But when you go into the polling booth, vote for the truth. Kasa yemu no wadi tuja se Ghana ni bi wo man mu a woto aba no ebra so obom pa ye kire urade sebe urade na kasa beje na baba na okoto na ba wotumi ato aba ma wo bi a obetun aba be yensesan pa e wo man. You must pray that God gives you the sense of discernment to make the right choice. Because anytime you make a wrong choice, the consequences live with you. Today, the suffering we're going through, the destruction of our economy, the hardship all of us are going through, our inability to buy fertilizer, the high cost of goods, the high cost of transportation, the high cost of electricity, is because of the choices we made in the past in 2016 and 2020.
This time we have the opportunity to correct it. And I know we're going to make the right choice. Jamtinani Edema National Youth Working Committee ma NDC amanyoko yo kan minta. Ena watchere NDC aban se nyame ya dom no ombedi abanwa yi so a wombeti youth ministry na watimi aboa emebuno. Samuel Wusubrako ejina ndisi amanyoko ne dinimu apre achiase abaton pesua so akunya no ochire mu se de aban ede atu ne hu se afi eya afi a wadi akwan no enya de samanfo a wodum abaton pesua no so hono mo no wanya so mfa so bi Mayenya so na Adom TV Badwam kase na hana brema kwan na no pay ye de asie aseda ne nkoma wo omre na wadaje a wo de fam yenti ne mum mani de mu a mesase obiem twen ye yenche ye basisi na de obonkrata no de aba no pay ene online de no so ye de asomo ye kwaba